opani bi efa Agyanka bi ede ne try na Agyanka no eya ahobrase ni pa opani abi kan na ochiamanane ana odi ni fie ahye Agyanka yi ensa afi bi obaba no ohu se sini usija ho no Agyanka na yesa pepe edie bia obekere se onya oyema intima na ni je no pa edu bebe no na Agyanka no wonyini na onyini no na fi akoye se ebia enche oso no susu enya ne hokani na fi onu su timi ko bobra na oni hwe daachi ne yire ene nba enti opani yese eniye onu so obabua abranti adwe ba ni tirim ni se onu pani no wanyini enti onu pese obafie nemu odi abranti no ebetra abrokyire mu otie ho kakra ede kira abranti ama no kwasemi na enigi sempa se luwrei a wasom na cheno enya no adwene saa so obabua opani ene ne yire esusu ho se wa wonim abranti oye Agyanka oni obia hwe so na ode asom yen ne senti ma ya adwene se me pese de ko waduri ya mwa no na afi onu ankasa entimi emmo no bra na daache ohwe ho na ebi kura wada yase sese yenyini yentimi nkobada ye bafie nti yenhwe na yemwa abrantie asem na nye opani yiri de ususu se omuye no bo abrantie no so pagyaw mu a wa hwa na daache wabeye kesi edi ase no opani ni di agi ekinyi cheche edi nkuta ho keka ya du baabi no na afede eya ye ntokwa ema obey hyase etan abrantie ni ofie ho edu baabi no wode krono kra etoro so ofie ho asemi ya abrantie ni ya pa na so ehefa na woka ba kwa ko hu odi arofo etu fie ho no awobra mpo ni ntade ne nyama kitinkiti a na papa yi ama no nyina ma mi gifiri no epabo se onko